Me din de Ntiamoa. Aha yɛ Nature in Twi. Aha no, yɛde Twi kasa na ɛyɛ biribiara. Yɛbɔ yɛn ho mmɔden saa. Ɛɛ Twi no, esiane sɛ yɛn sukuu a yɛkɔ no, yɛde Akuapem Twi ne Asante Twi na ɛsɔ yɛn mma ne yɛn nuanom hwɛ no, saa Twi kasa mmienu yi na yɛtaa de yɛ yɛn adesua ne yɛn biribiara wɔ ha. Enti sɛ wote sɛ ɛɛ merekasa na madane me tɛkrɛma aka Asante Twi anaasɛ merekasa na madan me tɛkrɛma aka Akuapem Twi nso a, ɛyɛ a ɛma no ɛnyɛ wo nwanwa. Eyiw, saa pɛpɛpɛ na ɛte nen. Ne nyinaa ɛyɛ Twi kasa wɔ yɛn Ghana ha sei. Nnora Ɔsanaa da a ɛtɔ so edu yɛ da bi a ewiase nyinaa gye atom sɛ yɛmfa ntu nsi hɔ na yɛmmɔ gyata, ɛyɛ aboa gyata ho dawuro. Ɛno nti, yɛfrɛ saa da no ewiase nyinaa gyata da. Aane, sɛdeɛ yɛwɔ ɛda ahodoɔ a yɛtu si hɔ de bɔ nneɛma bi ho dawuro na yɛde di saa ɛda no ni no te sɛ ɛɛ agya da, ɛna da, ɛɛ nsuo da ne adeɛ no, saa nso na yɛwɔ ɛda a yɛfrɛ no gyata da. Na adɛn nti na obi bɛka sɛ adɛn nti na yɛrebɔ gyata ho dawuro na yɛreka gyata ho asɛm? Awerɛhosɛm ne sɛ, aboa gyata yɛ aboa kɛseɛ, nanso nnipa mma aboa yi ho ntɔ wɔn. Ɛɛ Wiase Baatan Kuo, UN, ne ekuo ahodoɔ a wɔbɔ mmoa ho ban redi ho adanseɛ sɛ gyata so te ara na ɛte wɔ yɛn wiase yi mu. Na sɛ ɛkɔba saa nso a, ɛmmoa yɛn ɛsiane sɛ gyata wɔ dwumadie kɛseɛ a wɔdi wɔ yɛn nwura mu. Wokɔ kwaebiretuo mu a, gyata na ɛboa kyekye mmoa a wɔayɛ mmerɛ a nka ebia wɔbɛwu ama yareɛ asan mmoa a aka wɔ nwura no mu. Mmoa koro yi ara nso yɛ mmoa a wɔn na ɛboa kye mmoa ahodoɔ aka sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mmoa bi nnɔɔso mmoro so mfa nsunsuanso bɔne mma yɛn kwaebiretuo mu mma ɛno nso mma mmɛsan yɛn nnipa. Enti mmoa yi ho wɔ mfasoɔ pa ara. Na ɛnnɛ anaasɛ saa da yi ayɛ da a yɛde bɔ gyata ho eh, dawuru na yɛaka wɔn ho nsɛm no, eh, nature in Twi, mepɛ sɛ yɛsua adeɛ kakra. Mpɛn pii no, sɛ wote gyata a, ɛyɛ a na w'adwene akɔyɛ sɛ ɛyɛ aboa no, barima ne ɔbaa ne wɔn mma nyinaa. Ɛkwan bi so no, wonya mfomsoɔ deɛ, nanso edin gyata no yɛ barima no nko ara din. Aane, wote gyata a, anaa deɛ oburoni frɛ no lion a, ɛyɛ barima no nko ara. Na sɛ ɛyɛ saa deɛ a, ɛnna na ne baa no, yɛfrɛ no sɛn? Akan kasa mu no, ɛɛ yɛfrɛ gyata baa no gyatabereɛ. Ahaa, gyatabereɛ. Ɛɛ anaasɛ gyatabedeɛ. Ahaa, yiw. Ɛɛ bere no yɛ Akuapem, ɛnna bedeɛ no yɛ Asante. Enti gyatabere yɛ Akuapem, ɛnna gyatabedeɛ yɛ Asante. Meka a, meka Asante Twi ne Akuapem Twi. Esiane sɛ ha yɛ Nature in Twi nti no, eh, yɛtaa use Twi kasa mmienu a yɛkyerɛ wɔ yɛn sukuu mu. Enti gyata yɛ barima. Saa na yɛka no wɔ Akuapem Twi ne Asante Twi mu. Na ne baa no deɛ, Asante Twi mu no, yɛka no gyatabedeɛ. Na Akuapem Twi mu nso, yɛka no gyatabere. Ebinom nso mpɛ wɔn ho asɛm a, wɔka sɛ gyata baa. Ɛno nso, mpɛn pii no ara yɛfa sɛ ɛno nso yɛ nokorɛ. Na yɛaka agya ne ɛna anaa ɔbaa ne barima yi akyerɛ wɔn din yi deɛ, wobisa sɛ, na mmɔfra no nso ɛ? Aane, gyata mma a oburoni frɛ wɔn cubs no. Asante kasa mu no, sɛ ɔyɛ baako a, yɛfrɛ no gyataburuwaa. Gyata ba baako, yɛfrɛ no gyataburuwaa. Na wɔyɛ mmienu anaa mmiɛnsa a, yɛfrɛ wɔn gyatamuruwaa. Muruwaa. Ae. Enti obi bɔɔ ne nnwom, Gyataburuwaa bɛdi hia. Aha, na ɔreka gyata ba. Saa na Asante kasa no teɛ. Saa ara nso na Akuapem mu no nso no ɛte. Sɛ ɔyɛ sɛ gyata ba no yɛ baako a, yɛfrɛ no gyataburuwaa. Sɛ wɔn yɛ abien anaa anaa abiɛsa a, wɔfrɛ wɔn se gyatamuruwaa. Yiw, saa nso pɛpɛɛpɛ na ɛte nen. Akuapem ne Asante no, aha no de, ɛyɛ saa pɛpɛɛpɛ. Enti sɛ saa gyataburuwa ne gyata ne gyatabere yi, baabi a wɔte anaa wɔn kuo a wɔwɔ mu no, edin bɛn na yɛde frɛ wɔn? Aboa biara wɔ wɔn kuo edin, na ɛyɛ nwanwa sɛ aboa gyata ne n'abusua deɛ, edin a ɛda wɔn kuo anaasɛ wɔn kuo no so no, yɛfrɛ no se ahantan, pride. Enti oburoni bɛka sɛ the lion's pride, ɛyɛ the collection or the group of lions and the family. Yɛfrɛ wɔn the lion's pride. Twi kasa mu no nso no, sɛ ɛyɛ Asante oo, sɛ ɛyɛ Akuapem oo, wɔfrɛ wɔn se gyata ahantan. Na wobɛbisa ho sɛ adɛn nti na yɛnyɛ din biara amfa mfrɛ ekuo a ɛyɛ gyata, ɛyɛ gyata barima, ɔbaa ne wɔn mma a wɔnam bom no, wɔn abusua a wɔte no, yɛnyɛ din biara mfa nto wɔn so na mmom yɛde ahantan na ɛto wɔn so. Ɛyɛ tiawa. Ɛɛ, ne nyinaa ne sɛ, wohwɛ sɛdeɛ gyata sɛ ɔba a ɔte a, sɛdeɛ n'anim yɛ hu na enwi ayɛ ne kɔn ho nyinaa atwa ne kɔn ho nyinaa ahyia, na ne baa anaa gyatabereɛ di n'akyi na gyatamuruwa nso ka wɔn ho na wɔreba a, sɛdeɛ wɔtu taataa na wɔnante, na wɔnsuro hwee na wɔde aniɛden ne sɛde sɛbe ahantan nante no, ɛno na abɔdeɛ mu nyansapɔfoɔ hwɛ sɛdeɛ wɔreba a wɔteɛ akokoduro abɔ wɔn ho na sɛbio mpanyinfoɔ ka sɛ wɔakɔyɛ sɛ kootwi amansa a wɔfiti kurotia a na wɔn ho agye afiafi mu. Kootwi amansa a wɔfiti kurotia na wɔn ho agye afiafie mu no, saa pɛpɛpɛ na ɛte nen. Wɔakɔyɛ sɛ ahantan na wɔde nam. Ɛno nti na yɛfrɛ gyata kuo, ɛyɛ ɔbaa, barima ne ne mma anaa abusua baako no, edin a ɛda wɔn so no, yɛfrɛ no sɛ ahantan. Ɛɛ, yɛfrɛ no sɛ ahantan. Borɔfo no se pride, a lion's pride. Ahaa, Twi no deɛ yɛfrɛ no ahantan. Ɛyɛ pɛpɛɛpɛ ɛwɔ, ɛyɛ saa ɛwɔ Asante Twi mu ne Akuapem Twi mu nso. Na yɛaka ɔbaa, barima, wɔn mma ne wɔn ne wɔn kuo no din no awie no, ade baako a mɛtumi nso de aka ho ne sɛ, sɛ gyata mmea, mmarima ka wɔn ho bom na wɔrekɔ ha akɔkye mmoa bi awe a, anaasɛ wɔrekɔ ha akɔku aboa a, ɛno nso yɛwɔ din a yɛde frɛ no wɔ abɔdeɛ nyansapɛ mu. Ɛɛ, yɛno nso no, yɛfrɛ no nkabom kuo. Nkabom kuo. Oburoni frɛ no coalition. Coalition. When lions gather for a hunt. When they unite for a hunt. Yɛwɔ edin soronko a yɛde to wɔn so. Yɛfrɛ saa din no se a coalition anaasɛ Twi mu no, nkabom kuo. Ɛma no nyɛ wo nwanwa. Yiw, saa pɛpɛɛpɛ na ɛte nen. Meda mo ase. Yɛbɛsan ahyia bio. Nyankopɔn yɛ yɛn adom a yɛbɛsan ahyia. Bye bye.